Continue. I sit in your pan, the course one and train. And I just say, anyone in a mammy put on the casa. Tell. Ade. Uti hui, Musa. Now, a bar warrior. Toto Fiawi, and I couldn't just open. Me class me buba me was a charmer. Meaning in casa. Not a million of one demo. This is a charmer so on penny. A charmer so pel. A brown me a charmer casa. Oh, Colonel. One a dean pass or go, what Janet him. Mr. Yes, maybe in Sibiu. And time met this has a medium, or come away, maybe to know. And then, why is some Kuma, how move to you? So I feel for just a medium make a cry. And then, Mr. Utu, you were Tiffy. So you know me, Nukura, and can tell. Oh, where is what will be a Utipens or Mikai, I will free mammy, a simple dynamic answer would be quite beginning. Also, no crap, dear, or home cow catching and say, open a crap, go back in it. I may come a to the Kuma or born woman. When you need the mirror. Now we have a friend. Oh, mammy, own channel. About 3 hours, cut in the pay. What me I want to zoom in on at me, answer. Ade. And a macam. And maybe Sibiu. Maybe Sibiu. But that's the matter. It didn't see you. Now, and then play and then come to say, my wife and my moon and my own look at. Now come to say, and car. May I send come back to a new Quananima, I mean, I can send Campolino, come to see me senior as you are. And then play and another person come away now. And the same to you, don't pin a year game in Tanaka. And they call Bujaria Quakucha. That woman. I continue. You want to feel the pain of Buffalo, who business you are. I'm at the better to pay so answer. One another. Ade. Ade. The settle. And the macam. No perceive the Sibiu. Medasi. Medasi. I can't doubt. Hey, Anael! Again, hey, comfort, Papa! Comfort and fra! He said, I was here. Benjamin said, I was here. Anael! Hey! Anael! Show me. I'm a coming. Yeah? Yeah, me, yes, so I'm. Come on, we have a crabia. How petition you buy a penny. And you dear name, said I feel. The come once in maybe. What's his son? No, what is that? I could call it. My comfort. What chills so you are? So mine and I don't know. It's mine and I do it. I'm sorry. So I'm hopeful. Just say. Mema na nano manungo. Mimi ndio meo. Ele pesa do watu obinka. Obi ade dada. Akwa Ayo obi ade mama. I'm not going to say. Okay. My brother didn't even go. Hey. Okay. Ya fasi yodo. Happy. So. Oba uyedede. You want go for that out here? Uyedede pi. So we all the same. Oh man, go for. But so be here, dear Cossier. I'm out there, Cossier. Ya humi na ya trust. Now your phones are. Okay. Mama. Fiago. Papa.
boy. Ana mami yamshim sa. Ha? Okay. Ozo dia subana no. Ha? Wo ye klase ni ana. Eto ubo bi dem a o makokoko. Wo fiti ya gudu nu awuram. Ha? Eje klase sam. So ba so hu woni so ade. Ibi mo kuma sa ba. Ogun no han. Mama ko fo na ni wu asa. Abi hu ye ga komfort di. Enke fini wu na komfort dwama fo se kwa de ni bi da. Ebi ni de hen. Wo be sa ya ni wo twento. Wa sa ya ni akwa. Empra twen so frem. Elo fa ho be. Ni na ba wa. Ke. Mame. Wo ye kwa dwin se. Wo chi ahụ de ato ha ho. Nse ti be hwi woni so ama wo netu. What obe ho hu ye? Amen. Amen ka sa mo so. O ma ko fo na ye wo ye. Ni no aye me ho ade am ye wo ye. What is? E di ko na ye de wo be ye ye na na de no ho ba ye. Wo de am ye amala ko. Ma ba ni be so aso. Nti wo na wo hia obi. Na wo ne no da ba akopɛ. Na obi a wo hia mu a. Ebe yo de. Ko de nye we. Enya yo. Eh. Wo na enya ohwe. Hɛ, ma men kan kyerɛ. Se na wo pa aka wo tena ho. Eduru ba bia na me hia wo no a. Sese ka wo tena me nkyɛn sɛ de wa betena wo no. Ma hu o ma konfo. Ni jale juma wo di. Betena me ho. Nuwa nyane ma mi di ya pipa me ho. Na wo pipa me ho na wo hu me ho no. Aga me yɛ Imani wango. Ameya. Empedu se na me hu. Ngongo ka se me hu ni wo. Ere o chere. Amen kan chiro. Ese konfo boni a watna ya fo hu. Ama konfo pa ba tun. Eni ni boni ya. Yeah. O ma konfo ba da be. O ma konfo ba e di na he di sai na ho to. Na ho ko ka me ese na ho kwa to wa ni sa. Anka me nya to za ka kra bia. Na me ami nim de o ma konfo no ti ye me o ti bu me so a. Na me penta me firi ma wa ya. Obia te hwe hu so. Wa eh. So. Ameya. We be am matati. Wo de me ho pa. Wo so ma. Hey! Hey! Me see. Jama fo. Wo be peme ni mada. Tabi. Me see de o de man ko man ko fo no ana. Ya se. Ameya.
Bago. Ya que sí pasa allí. Se va. ¿Cómo te sei? ¿Cómo? Es medio. Le vamos a subir. Mamá no hizo cuatro. No, se va. Y tenés que ir y ya. Mamá su mamá, mamá. Kenya wɔ nam no saa na wɔ deɛ ɛkɔɔ so nyinaa na nanom anim na ɛfa kyɛ me wate amefom so nyinaa kyɛ me ɛnyɛ de adwene pɛ ne sɛ da biara nka ɔho gya so nso aba ne saa sɛ ɔdɔ a mewɔ ma wo nti ɛnyɛ sɛ wo sunsum mpo ɛretwa me kɛkɛa na me werɛ fi sɛ yɛte akonnwa so ayɛ a na ɛyɛ me sɛ obi kwagye wafiri me nsam eti me sɛ ma meyɛ sɛ nka ne brɛ wo ne nyɛ yi a memfa patapaa ɛmfam ebia na patapaa ɛbɛma matumi sɛ atumi ayɛ dɛm akan meka sɛ patapaa ɔda roma meka esu patapaa nkasa nso sɛ wode patapaa etwa kokora a ɛpɛne sɛ ɛsensan ɔno nso de patapaa ɛsensan wɔ nsa ho ɛna ma meyɛ saa nneɛma yi so ebi nsi bi akyɛ me wate kandi wobɛka bi a meho medi nkwasi asɛmpaa nneɛma bi asɛm hɔ yi wɔde yɛne na ɛka yɛ sika nti ka wo nyɛ adekɔ kakra deɛ woyɛ yɛ ɛbi na wonya adekra ɛde kasade ne akorɔkorɔ ɛkasa na koraa no a ana ɛbɛtu nya ka mɛte ase ama nti deɛ woayɛ yi ama mɛso mekora sɛ na meka nkonso sɛ megye wo sɛ mɛte ase ɛne woaware a dɛn na wode bɛyɛ sɛwa yɛde nanom din serɛ ɛnyɛ saa na mete o ɛnyɛ saa na mete sɛbi mprɛ deɛ sɛ bi ka sɛ ahwe ate sɛ kusi a ɛno nkyerɛ sɛ ahwe ayɛ kusi ɔdɔ na ma medi nkwasi asɛm saa wonhwɛ wote aseɛ na woware me a wo ɛna wobɛhwɛ m'akoma no so hwɛ bɛrima wɔ hɔ anaa ɔbaa wɔ hɔ akoma a ɛnni hwɛsofoɔ no ɛte sɛ pɔnkɔ a ɛtu mmirika obiara nte so baabi ɔpɛ na ɔde ne ti ɛkyerɛ na mmom sɛ obi ba bɛtena pɔnkɔ no so pɛ ɔde nare ka ato n'ano baabi ɔno nso pɛ ɛna ɔhwehwɛ bɛfa mesrɛ wo fa m'akoma no ɛte wo nsam mefa nsuo no gu so ɛbɛyɛ sɛ nea wopɛ hwɛ wote asɛ na woware me a yɛwa biribiaa nni kuro wie mu ma menyɛ ma me mpo wopɛ sɛ wotena pɔnkɔ so ɛde kyinikyini kuro wie mu a mɛtɔ pɔnkɔ no atɔ deɛ wɔnyam a obiara mpo ntena ne ba na ɔbɛwo no so da na wahwehwɛ ne watete ne ba no na wowatena no so medɔ wo meyɛ biribiaa ma wɔdɔ mesrɛ wo yɛwa temase wate nanso wakyere nanso woyɛ wei nyinaa sɛdeɛ wopɛ ɛma no na sɛ suo no wɔ hɔ anaa meni ano bi a nkɔsi hwee sɛ wode ɛsɛ mɛtumi ayi suo no afiri mu sese yi a koraa wonhwɛ wosɛ hwɛ mɛtumi ato nwɔm a bɛtumi apepa meekɔ nti ama hɔ wode mea ano daddy o sisi ade na yɛ o nti ama daddy we dey di kan kafa ɛnyɛ sɛ bi ama so ade na sɛbi mpɛni sɛ do ɔde na ade ɔde benkum na ɛfa sɛ bi ama hawa kwan adom ɔyɛ me dea waa nso hwɛ a wohu ɔhyɛ pata ɛma wo refi o ɛno na meyɛ no madeɛ wɔsɛ madi ka ka kyerɛ sɛ yɛafoɔ ne bɛhwɛ ade
for the Bashadi Fair. For the Bashan Tiamwa, and Yato. I can't want booms that wife. Assume you. What did I become? Madam Tatia, Matibio. Now, I'm a cat in the trouble. And ya quack, yes, say. Oh, could a piania intimate. Oh, no. I did be and was as so casual with me. Seeming dear, Miss Yedi. What I say? A general, seeming dear, Miss Yedi. Into your father, man, how? The nearest old do any barbershop. Baba. How do you know? Oh, there be men are matumins. I saw one out once. Obey no one. Why? The Baba heard Jimmy for a bit so. Why? I saw in a how. Oh, yeah, so now, once say was so now cover. Uncassa, you will know a name to say, what more would you now see when him? I can make a say, no cafe, me through. Ah, like me who the man Cassa, when Nico Sharam cook comforter said, woman with you. Ah, now can you she me party send me Bema to send me? Yes, I 40 send me why. My dear, the case is safe room, sir. Therefore, never should be so I was not Cassa. Mammy, Kai was in you. And now, Quaco worry again. Say me, I know. While worrying in poor, you know, send the Cassaman in the better. In the better. Hello. To your own. But that, Timothy. To me, Ben, I was so casac as a funeral, a father much me. Now, to me, Ben, I walk, send me, name baby in power, be Jinampo. I was so unfool, and I can't say, Hundi actually. And Brahe, and I mean, can't say. She don't want to answer what me so. So one day I cry me do be fast no. While we no, we be trust that what is one catch on. My man, and you die catch on. So we be you sir, so the woman. Me men chena me ba ho. Aware no me ba asie. Punu beti sawo. Papa. Hey, Papa, why did Papa Mario? Papa, you're Janio. Nadia no we. My Bob won't worry. Ya baba wa wo koye. Papa, you have to send any album. There you don't want it. O yan kwado. O ni so yo kra wache. Papa, ma ko habo. Da bi de kan anajo no anajo no. Me ko so kodo bu fie o. Nya ba bi se me kwada ho da ye se. Nya ni papa de da bu de bia mra fie. Nti no pai kura ma chi nko ho. Ni nko ho ba ni me be dwale nya ni nu nyina ye ko. Enu ano no. Entu ba tiri akọ me de me wade ma me di ma. Papa. No ko. Se me ko di ma mo so ko aba. Papa se nu nyina ni ye gba na ya ko. Me. Ana nka fa de we na me de ko. Papa. Na se wa woni se so obi ko ja wade na nananom ko bi nya fa de we ne de ko. Ana nananom so nya wade bia ne na ma se sa sense fufu. Papa se se bu ye ni sa de we twa yo sense. Se o te se dia oba de be ye ni ho ade. Se me anyonko. Sa wade a adomo wale ne de. De kure ni. Adwena adomo de ko wale no. Si e chemu wo ha nchemu a ebi o watwe ana anwo ebi o watwe de ye wo wadwene na adomo de wale. Sa adomo wade a wo wade na ono anadwene wo mpa wo de boa ne ho de wale etiti. Papa da bi o nya me ma dwe no de o wale o. Mana kai? Ono o wale o ho ne papa. To na na no me da dem ha man tin koma muti amudi. Papa na no da be. Me na no da be ni. Me na me fi wo. Se ba ka so panyi obi o matemanti. Obi a wo no wale na wade we ni kura no me twa mo ma wie enumere na makoka no kura wo na agu.
Papa na agro ni radio. Me, saa agro na bi na me kodie. Na papa prebe no be she de wa ma hu. Wo yonku. Atimi ni be ma foforo akoda yin nsɛn. Papa onye sa na oti yo. E ba o nya abotre. Na me wi asem ni nyina. Ye ha ugina bia. O yonku ti be ka kire o sɛ. Wa fa be ma wo be wade n'achi. Ene be ma foforo akonyin nsɛn. Abushumi mi no. Na nka so no a. Se pa choma mi. Kaka kire ne sɛ o, ene de ɔno na nyin nsɛn no na apɛ no. Nti we de na ha ho nkɔ saa wade no. Wo kira haban anko won fa nsa no onum bi. Ya nka do nyin nsɛn o sɛ die ni nyina bɛsɛi. Oti ya na wo kire. Na sa na se ni. Ene saa na te dia be ma no be wade no, won fa na won kɔ hyehyɛ no ne nkoda. Onya ne da. Sɛ be ma no hu be sane na wanyire ne sisi pampe meta. Papa onye sa na. Kani nyina nkɔ. Ekodura acha ya na nsa, onga nje nso ne nyim. Ana mpa amotimi ahyehyɛ adwuma ne kama. Ene ne be ma ye ba be ye ne ho ade. Saa wade we mimi nyim sɛ enni gina ebegu. Nukure wo so me mate no ebepi. Wo so wate ebepi. Papa ma me nti o se ni. Na nyo no a. O kwa kyerɛ mu kyerɛ be ma no. Ne nyo ne no ro. Kyerɛ mu kyerɛ mo wale no. Why so no de no ho gina ho se na wa a ti ma tre se. So one ne nyim obi a one ne onye ma. Ko. Why? O ya me ha ho mere bebrebe. Enyunu yo na wade na gu. Why? Katra be ma no se o wie pa no se mi hia no. Se na ja se o hia no. Why? Ifa kwa bi su mu awade. We ai. Ne ma fo abapa kwadai. Nia so ka ye mi da ha de ada ma dundre ne se. Bro wa ma mi ewu. So ma meti asepa. Ka ba fa kwa bi so. Anu nu na hwe no kure wo mu. E wo duro wa ho. Duro wa ni padua de nkasame. Na husuo nsame. Adwena da ni tirim so panyi kwa mpe. E fa su ni ya no ati kokoi. Na se mbasa basa. Sa wo wura yi so na na dia bia babere me yiri wo fia. Ono a. E ka mo se bebre be ya. Ela ya.